Ene attention TV yabo epini kuromu ne yaba bepie ewo Mepon na yene nana ene ne mpanimfo abusuapani a wo ha ebetwetwe nkomo na wa kire ye Mepon ase kire ena afesu so senia amamre ene amane ahensie ene ho nsem nyina ekoso ewo Mepon kuromu ha eno nti ka me ho na yenko ni yenko tie de nananom ewo ka kire ye yenko Achamyo nacho nyamewura se letia aha ende meti hei eye bishopene ya Frimpong asetira meti bi nyina agina me nananom na wetra wanem me nana no fi kumase akonkyere okay ena obae efele jikumi na obae no asona bisua obesue kurubi di esaman kese eho na obesue na ofiri horo so oba no so no ne nuanum ema mienu edi wachi baako de awoye fuwa baako de aketwa ena ode wo mobaaye ti saa ko bi ko ye wo ne nuanum mba no metra esaman kese obetu pani bi efe na esare ode no mienu obetu esare no esaman si akoye dipa mienu a omoba besue ndi omunu na eye je kumi ndi ankasa nso ye kwamana tano no bae to ba no sa tu bata no ba krubi so ye fra Mepon a ne mediti a ye kasa yi ho be bo na kura no be bo wo nsuo bi hu ye fe na afiefi ho no be bo na kura ofi aha no nso bo na kura wie ye no osan to aso e wo kura to aso e fra so atwene also okobo na kura wo ho ofi ono sa to aso san kokro bi ewo ye nim ye fe na da asu san kobo na kura wo ho nti ofi ho e no so aba Mepon no be hwe se na ho no kura etisen enti efi ho no na ko ni no ma no no agya wo mo esaman oko se momra na makobo asese wo nkro mi ensa so ho na ye kura to fa ne no ma mi ru do mbae nti odo metra ha no ye se ekurubi so sha ha ono popo kwa ne mmoa ena na ho nti osan ko ho bium ahozo e fro chechereche a eye Mepon ekura asisi a me no kasai nti okoho na data mu nti eto ho chechereche no le ka ho kakra ba betwam before so be du kronum na ateche before so be fa sa ateche na ko na ateche ne dawa yensu to twa ya no ko boy kura kakra ho no to sa kru di chechereche entechim oto ho chechereche to fi ono san baaye no betra Mepon nti okoso a na okoha na oba ha na no ofa ase a ye fe ne yewia okra no na oba ya beka no ho to ne yewia na osoma na se yewia koha ko akohwe amame ko abehwe amame ko adebehwe amame fofi anto ata ena komata no be fi mu no ko enti ye ofa ye na yewia ena na sam kro mi ense ni nyina no odi ho akotre ono so yewia no ba bi a okotra pa ye chechereche ho na okotmi ko bole kura a je se ohwe sam kro mi ense so ama ne wofa komata no nti omu na yewia no so no ono so be free mu asem ni na refi na yewia no yo lipa bi a in fact na ne edin ate se juma na ofa ntimi ndi ko timi die eye ochehin a wa betwam ko eye ofurata a wa betwam na ono nipa ogigi akofi e wa chimwe mo he nyina kopa do agiri na odo koma no e wo ho in fact na ono e bia na ochehin ele gine ho pa fofi anto ata ena yewia no so obe free mu to be free mu no adide ni be ko ye na kodwo ane so kodwo ane na ebehwe san kro bi ense nyina eso kodwo ane so be di akote data na adide no esa se kro mi ensa ye nipa ba ko di enti no ye hwe ni no ye hwe wa ye se wo kotra ha na ko hwe so wo kotra ha na ko hwe so saa na gumu ana ye na no so be de be free mu ene ye wo fa ba ko ba ye fe ne ya rai ono be to so to no ba no so na adide ni saa we ko ba no ne nuanom betranse eye bosie
ene friend bosi ni nua ba ko mi refi ni kakra nto mu nyina be trance no mo yese da bi sisi ya se atre nti yenhwe na adidi na yenhwe ne yenche nti yo mu de ya ewia asefo no eko so twene se o mo fa esu atwene ni nkurase ni nyina o mo so fa ena ye de ko adesu na bosie enso mo so mo fa eho nyina ya no mo ye nuanom de ba o meche na mo di mipom eso ma komata no na ko di ejekumi on so ma se ne wo ejekumi komata no so fa mipom ene ne nkurase ni nyina cheche ni nyina aka mfa nti adidi na eba so enti ne ebefra ha mipom na mipom no na se kire nyina bia no bi pati na se kire nyina ne se te ma me na ba na ha no na epopon nko nti na afiefi ho no ona nsu da ho epopom ende na me no mo ko ha bo se bia nsu no da no mo tanko na wo nsu no ho nti na ho na tie enti ne efra empepo emu nja ye na mafo na eba na mipom nti emse mo busa me ho no mo abakwasem a na de ebusapere ya frimpon de miso minimum no nti efra mipom eno no emse mento be ma se adidie ka adidie ho asem a emse fie na namre so obe massifo enye be massifo emma unua ba ni di ofade na ya achifo so di ofade timi mi se ya metie bi ma me echi na obedi ebusapani obi ba bedi ade bia ya obaba ho nchi na me wo ma o cha me mento bi ma me o se ampa adidie de ababa do twem am say 2019 5th March na me ame ofa ofiri mu na ofiri mu no na isi he ebesi hin so o se trans ni ehwehwem ayi se de ye sin sa tradada sa ye hwe obi a sabi abre no ho ase ma bisua abre no ho ase ma oman obu ade oni pani kasa abre no ho ase ontutu no ho onya hantan nti aba ne sa bisua pani ohema trans se da bi ye fa so mesi ye fa no kodi ade betimi de nkabom ene odo ene bibia ba busuani nti eba de sa ohima ne ebusuapani trans wie bia no ma fra busua no atrans se edi eni ahwemu ayi pese asomasi onkonko fro akonya kese no famaye eba de sa de ohima ne ebusuapani aka no eno ena ebusua ne omahin a yedan kodan no ono suti ye na kwakokire mento ma me se ampa se ohima na ebusuapene trans wie na yakokire ode hia de di kampa no ye de ko asonafo mpanifo ani e de ko chia ahodu ha ya jewo sinapadaka baako na ode ayamabre uwie a afeno aba ukuru e bia oba bedi ade no eho no ba ha eye ohin baako o ye fe na abankrado ebi ta friend kontin hene ono wako ne nchen ino ne atrankonya mi pomfo atrankonya ba sare hen pepe fo hen fanti fo hen ekwapen fo hen se ohun aigbe hen onyina trans na de ko de na ko chia amankrado ne se wei ena yeturu se pese de ne yi musuo ema mipomman ode ne kire amankrado wi a amankrado na ka busuapani ohema ho ne ye de na ko esamakase amankrado nchen on na se asabe maduda ko ni ho a ohwe kuru so ode ne ko ne nchen na de na ko kire no se wei ena mipom asona ni mpenfo yi ni se o metra mipom akonyo so nhwe kuru no ode ne che ho so na mamre kwan no oje oshina padaka usika eni wudwan oje wi a no no so adi anim odo akokire ye ma hen eye asabe ma aduda ko otoso miensa sama hen ode na ko kire se nana eno so kwa onko ne de bia sa akwa wo hwe dan ya kwasida ewukudan na ode na ko abedwa atwa hia anana no so ono so na trankonya ahia na ode na ko kire nana eno so be kokora no onko ne sa akeke ukuta wudwan baako wabu omo ade ene hina padaka nu eno so de ko
na de akochia ohene de na wode wakwa na chese we na person de yi musu eno enda hokwa uwie nso a atrankonya na ehia no omo so ko awuruwa de ka se awuruwa omo ko in chambers ekwadwo na omo ba be kan wanu mu asem ye de go yi musu dia yeso ye ba gi sika sei ansa na mamre kwan ya ma okwan ye ka obesire yiso o sei so na de ma wo odo ma wo yi a afide wawie owie a wakatre na eye osabe ma etoso sabe ma eduda ko toso nesa wasense na waka ye da wase na me hira wo waduma ya wudi nya yakoso ma na wo hye ne da na hwemanim na otwemiinu hwemanim na otwemiensa hwemanim bosome ye de ode hye no ye de ba ba kire wo ti afi na ye ba mepom na ya hyada na ya soa no edna chi kuro mu nyina ye de chi kuro mu nyina ewi a ye de ne ba himfie ye de sere ahye na no sa awese ne de onkasa onye hwe e busu apani ohema om no me ya mambre ne amane ensegu be bibia kopintama obebi wa mane ya yeso oba no so no sukuta ni dwan e betwa egu ne nan so onso abane ya na mane ne yenso wosika atrankonya mepom so baje no etwa ni nyina wie ni yisra ni fina no ye wodan bi mu a wose de ne kohye enya ahemfie ye wodan mu a de se de ne kohye na wotwe nti wo pese uchi na wokọ ho obekọ onso abon so chiame ati gate na no e fra say ofie yakọ na obi so ofie obeso obechi a ase ma omra okọ wa ko chiama ni trinkwa na wotwe ne time no na fe na abetena se wa yefi abebodwa na ni so ade hu ema busua ema oman e ma mepom kru no na de aba betudwa wa yefi owie pe na fe ho ne krakra ye woda bi ho a na de betudwa maba amate no mo na wotwe na party afre me mani nyina na mo nyina mo ba ne anom edidi ye nkabom nsa mamre ne amane kwan no ide paso si ohen no eno no ti de ka me start wo sere na no sere ne ye de hyewa no a na ye se akwa bibi ti se de asema abusu apani ne ohen ma kan nyina no o de unia no on kasa onye hwe ye no e papa mu boni mu o de ye ka no eno na wo de waso etie nti wie ne yi sere ne film na no afa no wa be kan tam se eye ono asuma se bia me ya frempon ye oman no ne abusua frem na no pawo awie wo esumu min da me tinchira mo da mi yare mi yuwu a also sere no ase kire no odwan no so gira ho ma se odwan de e betwa gu ne na so sa odwan ne etwa gu ne na so no enu gira ho ma te se ono no waye nipa sonko waye nipa soronko waye kese a nipa bi a wobeba ba nanimu a eno so ye soronko o de fa obi so o ne kasa e wo de wobeye wobebo mu ase na wachia no on se nipa no adan soronko enye obi a keke na wobeko nanimu a wobeko ne sa keke sana odwan no so ase kire no na sinapo no so gina ho ma dana ye yi no na me kasa ye betwa dwan no sa sinapo no gina ho ma se ye dugu fom se owuo mu ekwemu ewiabo denbo na se onda na chichire nipa bia da sanida e de nsa ne gu fom premiensa e de yapa e de amana sana china po nso gina ho na to ai ma se den mu hye no e na ben mu no oka no e de so nko ben mu no ye bibi ti se ba bia yesie ahemfo de hye ye de hye bia na wu a isi wo bem eno so na hen wo ni obi aka ke bi se ohen ni wo ni tin isi na nadwo a obi ehu ene ya hore bem no by then mu de ene ye de uhyem na ehon mi refi obi yeyi abrewati aka ochia me no se de wo kan pepepe na wa bai na botre obi bai usei e bai ni sei ni e kyerɛkyerɛ wo oba bedwuma wo na ma eno mo san wa bontin nyese wakoto eburu na ohen ni tua na wo hwe ni grada na nam ana wakotra wachi asma mama wanche 2 cedis na ohen wakotra na udi wachi no ni nyina ye tuufo ho e kire o mama ne amane ye hu sa wo kuromu a se onyankopon amwa wa etimi tu ade so ohen didi wa bontin ohen kotra se o bebi no mo nsa keke oba no mo nsa bebi ka na wa tumi kwan a wo yi ni nyama nyina e hye ahyenso de se onye ohen ntimi gro hu me hu me ma se wo kuromu peso aso ha de no bia ni mu de a ene nyawa ye fa nche ho
ɛno na ɛyɛ de wokɔhyɛ dɛm na wɔtwe ne ɛkyɛkyerɛ saa nneɛma no nyinaa nti wobɛba abɔnten na bɛpue no na anom nneɛma biara ni so dada abusua mu adedie biara ɛwɔ abusua biara no baako yɛma wo kyi dɔm hen na sɛ woyɛ obusuani pɔ wotumi de adeɛ bɛyɛ yie na yɛma wo kyi dɔm hen sɛ yɛma wo benkum hen ɛno so woyɛ ɔde hyɛ wotumi de adeɛ ɛma yɛ yie afei so yɛma wo abakoma hen ɛno so wotumi de adeɛ ɛma yɛ yie anaasɛ yɛma wo gyaase yɛ obusuani pɔ a kyerɛ sɛ nana ne nni fie ahemfie no mu a gyaase ne nipa a bɛhwɛ fie do so nyinaa ɛyɛ sika bi ɛbɛba ahemfie ade bi ɛba ahemfie so ɛhia nana woba agye fa to a wontumi fa obiara ɔkyea me koraa ngye ɛyɛ gyaase no ɛna ɛgye sɛ nana ne nni hɔ a yɛka sɛ obi nkɔsan wɔ nana akyi gyaase ne nipa ɛsɛ ɔkɔsan nti ɛm sɛ asekyerɛ no ɛna ɔhema deɛ sɛdeɛ ɛyɛ abusua no mu pɔ sɛdeɛ mekyerɛ wɔ ne nyinaa ɔhema ɛno na baako so ɛyɛ mmea mete abusua panyin na sɛ woda abusua no nyinaa no wona abusua no bibi kɔ yi a wɔto safrɛ sɛbi ɔbaa bi pɛ sɛ ɔkɔ sukuu pɛ sɛ ɔkɔsua adwuma ɔpɛ sɛ ɔtoa no na education so ɔpɛ sɛ ɔyɛ nneɛma bebree a wode kɔda abusua panyin no ɔno nso ahwɛ na wafrɛ ɔhene no a osisi sɛ mewura yɛhwɛ akrawee yɛrɛ sɛ ɔsɛ baa na ɛyɛ yɛhwɛ na sɛ sukuu bi a yɛfa ne nkɔ sɛ na daakye yɛni hɔ a wɔm ɛnama bɛsi yɛ anan nti busuapɛ no so adwuma ɔdi wɔ abusua no mu ase ɛmi sɛ adedie no ho asɛm no ɛbɛyɛ bɛtɔ baabi na yɛkɔ ho meeting yɛhwɛ ɔde hyɛ ɔfata ɛso bi de adeɛ nti yɛkɔ baako yɛkɔkaeɛ yɛyi obi ɔtɛno no anyɛ yie ɛsa kɔ second one anyɛ yie ɛmi sɛ na wɔtwe yie a ɛyɛ me nda wei ɛyɛ me ne 2 days sɛ 3 days ɛne yɛkɔ hyiaeɛ ɛne yɛyɛ sɛ yɛbɛyi hen nti yi ɔhen no abusua no nyinaa mpene so ɛfiri sɛ ɔyɛ ahomasoɔ ɔyɛ sei nti wɔn mpene sɛ abusuapɛ wei ba bɛdi yɛ so ɛne saa de bɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ ne sɛn na ɛsɛ yi nipa a ɔbɛgya nti yɛyi nipa a kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛkɔtena ase na ɛno nso yɛdwendwen ho sɛ nipa so ɔsɛ ɔfata nso ɔmo ka sɛ ɔsɛ fata a ɛyɛ wada wei ɛne yɛde kɔkɔsi pim sɛ ɔsɛ na fata a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ na akɔsi dɛ ɛbɛyi yɛde kɔkyerɛ yɛ maahen 27th June ya akɔsi dɛ yɛhwɛ ne yɛde kɔkyerɛ yɛ maahen sɛ wei ne yɛde no bɛyi musuo ama bepɔman sɛ ɛho nso asɛm ɛda hɔ sɛ ɛno deɛ asomdwe nhyɛ da ni ho papa asomdwe nhyɛ da ni ho papa ɛne nyinaa mu no na meka sɛ ɛyɛ yɛwada wei no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ne sɛdeɛ woka yɛde akwan no nyinaa toto hɔ sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛkɔ no de asomdwe ne kɔma tɔyɛ mu obiara ne kɔma bɛtɔ ne yam na yɛahwɛ ne yɛde no kɔkɔkyerɛ na sɛsɛ deɛ nti ase no nhyɛ da ɛnyɛ adwuma papa na megye di sɛ nyame wɔ hɔ yɛ a yɛ nananom nso te aseɛ deɛ ɛne yɛn nkonnwa no te aseɛ deɛ ebi de yɛwada no deɛ nyame bɛkyerɛ no tu deɛ ne nyinaa te ne sɛ ne nyinaa gyina abusua no so me abusuapɛ ne deɛ me metumi aka ba deɛ dodoɔ no bɛka kyerɛ me no na ɛsɛ bitie bi de yɛ adwuma na sɛ ɛba ne saa koraa akonnwa no nda ɔda mpan saa ɛba ne saa yɛtumi yi nipa foforɔ ɛma no bɛdi akonnwa no nti ɛne deɛ ɛnna mpan saa asɛm a mewɔ ka kakra ma manfoɔ no sɛ obiara mfa mpaebɔ ɛntaa m'akyi ɔmfa mpaebɔ nso ntaa mepɔmam akyi ɔmfa mpaebɔ nso tɔ asona abusua no akyi ɛfiri sɛ ahensie deɛ ɛba ne saa ɛyɛ ne bere so obiara ni abere ɛyɛ akonnwa a wokɔkɔforo na wo so sɛbi wo so wanyi onyam nyinaa abɛdan mepɔman nti deɛ mesɛ sɛ ɔmo nyinaa mfa mpaebɔ ɛntae abusuapɛ ne m'akyi ne m'abusua akyi sɛnea ɛbɛyɛ a ɛmfa basabasayɔ ɛmfa mintim ɛmfa yaka ɛmfa biribiara ma abusua no mu ɛno ne adesɛdeɛ a bɛsra ma ɔman no nyinaa so ɔmfa saa mpaebɔ ɛntaa m'akyi sɛ ɛbɛyɛ de asomdwe bɛba obi bɛgyina nkyɛn sɛ abusuapɛ ne mpɛm asɛm ɛnti na wayɛ ne sei obi bɛgyina nkyɛn ɔyɛ nipa bɔne obi bɛgyina nkyɛn ɔte sei saa ne menyaa na ɛhia mpaebɔ sɛ nyame fa saa mpaebɔ no ne saa nhyira no ɔmfa ma me
na ebidu saa tam a meka no enkofa bitin bitin dia asomdwe abre busua ne Mepon man ade se dia meto oman ani no nti dwa bi si ho ena sika mi no twere ho ena owoda ho na soro ho no ye dimi anko wa konko le bi akroma konko le bi mi konko le bi bo se wa so owo ni mu sei na ogina ho ena gina ho ma asona abusua de de be pese obia be soro na yidi bia ne bobre amaka sa kire ti e be sha se fi mi a cha na mi ja bi ba pe ko cha o fe no cha mi ku ju bi ku a esa mismakata mena me yo to ko ye pante ko ni ma frame ohima esanto a ye ku ape fo hima Femi Alejima na onyan baby ko ni nua na pesanti so na onye be bi ko ni nua ni me e fani Benjamin ko na onye be ko ni nua na lo ya be ko ni nua Femi si na onyan baby ko ni nua ani ofa Abusuapani ene ne mpanimfo ahemafo a watwa ne ho ahia akasa ene yate ensem bebre efa Mepon kuro eho na ene enyame nko a ena mama migidi ese wososo wate nyama bi ase paye wa kyerɛkyerɛ yen ama yehu enyama nkitinkitin bi a enemafo enka yendim ene yehu enu nti sa wososo wo pia bonten na wote kuro Mepon din a wososo wo ne a wobetimi aka ede afa ho na na akasa ohia mo asoso a ebetima makro no ejina brane ne nyina yatie ewo asopam ne yenim ese eye yempanifo ensoso ebeje na asopam na waba beboa wo afei ahensie ne de ekeka ka ho nyina na ama yate ase kwan a wofa so esi hene ene yehu eye amamre ene amane Abusuapani akasa so afa kuro no esinto nyina eho a wosere se omampani ene ne mpanifo nso ebeba beye wo moa na kuro no etimi agina ne nanso brane ne enim ese mpanifo etie yi no wobetu ho anamo aba beboa eye Mepon man